Obahi bebre nano pokuare no mawano asante kotokono no soni ebedi akwa aboabo ho etuone tone sakra aboankwa yedi etiribeto ho asabne frititio efrititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato odmankoma ba ade oba asante kotokokofo okwa afrana nanom obra echo owuo na sɛdeɛ nipa wu prekope anase ye wu obi a enigye ba no san so na sɛ obi kra kwansie do a eno so eye anibre na enne deɛ brichi kese na abo nananom atenonkonya ade hia wo moa ahafo emmehame ena wo mo ani abrese krodom no nananom atenonkonya a wo mo ewo ahafo yehunsa edikan na kyerɛ sɛ ɛyɛ kotoko hene wo santa hene Otumfuo sɛ tutu abebi ni betwafo na kyerɛ sɛ ɛyɛ ahafo goso ɛman hene ɛna aman hene a wo mo ɛwɔ ahafo ɛna wo mo ni abrese krodom na sanse omunua prekope ahafo emehame man hene ɛna enne ofiti na kwantu tenten ase ahafo goso man hene ena edudum no ohene yema wo akwapa enne nananoma anase nananoma man hene a wo mo ahafo eya ahafo goso ahafo emmem man hene entotroso man hene ena afei eye hwidie man hene ahafo Kenya so number 2 man hene ene ahafo Kenya so number 1 man hene ena enne ahafo hwidie man hene na edudwemu a wochia na dehye ohene yema wo akwaba enne nananom nyina atutu brisi kyerɛ sɛ wo mo ani abre papa wo mo gina kono wo kyerɛ sɛ senka ba mo wo nkomo te akrabo nka nkomo ne ba mo wo ebeko ahye ye hwɛ santene nso a atene ya enye obi ase entotro so ma hene berema twiriku ampemoto so emiensa wone ne hokani papa bi ene na atena nkonya ene won aduru edwomua won to santene fefefa wo mo ekwa kohwe wo mu nua bemma nana owusu konto a woto so mihinu a woye osono pantu man hene a yebeka no emmehame man hene omukwa kohwe nani achi ne no edi enkra etwato aye hu amamre ne amanie eya na se ohene a wote akonya so etwa so ye brempon so ye man hene eya na eho amanie no enko ento hwe se nananom atene fefefa entene ne mum efe nenso so eye enipremu Otumfuo osante hene betwafo goso ma hene ena ono edi nananom animu jam ena eyani prisam jam na fokunsa jam sam na etina jam nananom jam uma boni bias wo yase uma bibia na krapa jam Mopia. Let us say. Ye gunse wia emu atene. Ye ya kamfo ni amamre ni amanie ehu ehia ye. Ye bamu amanie mu. Ye konsoso amanie mu sara ene ye de ekro.
enunti no eya na sedi esebia na mpanimfo ta kase oben emu na se mu amamre ni mu amane ne wanhunu asebi ofa sasa edi firi ho enunti ena nananom yi apaye wie ya esere kwan ansana omuwure mu a omu ne omu nua ekodi nkra etwato di enti a wonhu ani yi ne se eye wo sha nananom hyebra wo mu ani abre eno na adoso ewo kono nti a wonhyɛ da hu bibia eyie eno ye bambo ene sa pam sasa bia edi free eye emu no nananom sra kwan ewura mu hwiye no eno ya kwansere na afei na won eyi apaye no ankasa won nua ene ekro won yi apaye no awie a won api entoto so ma hene ne dikan emem ma hene na toso ena go so ma hene nso etwato a ene ahafo ama hene no mo aka ena wo ma ba behwe won nua ene etini na dinka etwato enkakane no a sɛdeɛ yɛsi adeda ɛyɛ nana osu konto ɛyɛ sara ɛna na nkantete no na ɛteɛ asante memu ni asante emre mu no ukodwa bobiase anase sɛ ɛyɛ yia die wode somo asante hene no sabi eno na yana wota didi so wobetane a edi animu na akyere wabodin na akyere udwumadi a na udwuma so a wodidi kwa eye siketwa eno nti ena wo hu se sanfu edikan ondi bi ya mamre de em kyere se osante hene etwafo ena edru edwuma nana owuso konto a wotoso emienu a enne yeye ne doti yi a wo hye na kwantu kase ase no ebusuafo ma anasa adehye ma no ena won eye amamre a won esanse wo hene to a wo ye dudu agya wo ye dudu nana enunti sɛdeɛ amamre mu no sɛ abrewa anasa akokora to a ne nananom efire fufu
na omo fa ba na wo mo de nam no mo de nam omo maso na omo nana so omo nana no so titiri omo maso ene omo nuanom so na omo di ejisika e kire se ni nyina ka amamre no bi eye mama ne no eye fema no ya akono ohene pia eye wa ya mana ye fedodo nana owusu konto otweda mpo nyankopon etomo no ayire no mu mienu a wonu won etena ye enkoda mako eduonu ena epie mu ni yire panyini edi akua Sara wonne ye ni yire panyini wonne ne ehye abrabose ebra na woye wo kirikiri ni ewo ayumso woye adwuma wo hokakra ofiri hono mo ena oye supervisor ahenyere a sabre ba mu edi won aye wode ena aduru edumu a womo kire womo ni bre a abre no enu nti se hwe kunafo ne ntade a omo ntuma no eye kobene kire se womo ni abre pa womo ni abre omo ni dakoto mojam omo ni kamafo nana ensuase poku ajema ya otosom yensa eye wasante hene Akyeame hene enene se people anane se nippon ene da fomon amamre ne amanie mu no yeru Akyeame hene ne papa ene emmehame ma hene anase osono pantuma hene ensinne nana nsuase poku nani abre pa nani abre sokrodo nti no wo kire se nani abre ye pa ohene wedi tui ekona rempo akwadehia wodi ahwenie ene sisi mu odudu obibie semanshi amofa ade amofa ne ku moye ade zo moye mano ye fe odudu obibie semanshi ahwenie da ya awamu waya mano ye fe ohenere
yɛma wo akwaba.
say Nana Konto na ne nua preko pe ene Honorable Collins Dentino Emma NDC amanyoko ni nyina so beye nebusua enu nti se ne Nana Owusu Konto otoso mienu etu na kwantu tenten dia na ye kan busua omuti ayipa so na se yi Honorable Collins de fruma enye ye dia na kire se NDC fo nyina ena enya enu nti ena wo mampanyin dada His Excellency John Dramani Mahama ene NDC mpanyinfo ababedurudwam jataba ene edura wo de nsa atonseyema omma yewura Akyeame hene dakena ene hyede nsem His Excellency waba amano aye fedodo yema wakwapa moni adwuma panso wo 2016 mu ena emehame mahene ebo His Excellency John Dramani Mahama abaso se enkoso ehene ewo na fefare mu nti eno na kire se enne ne hene prekope ena okro obedu yero na eye pani ebehwe nananom eba mano eye fe na His Excellency nso awọchia yenhwe Nana Konto ehu ensem no ebi wo hye ni suku ase e wa afia pema hankono eduoson emiesem wa afia pem ahankono eduoson enaimu ena wo wie ne secondary school e wa Ahafomai secondary school na ofiri honom no eya afia pema hankono eduoson enkunum ena wasade nani eche ye yoso secondary technical mu ahono kwaje ne ntete ode ne ntete nyina ba na wi ya ema ne nya bodi ni se obetimi ayi ocheche ni okoye teacher enam so mane kwahia eye Honorable Collins Dawda emu honom no kwahia ne yira wudi kan ye maame apana Sarah wone ne tena efia no ne Collins Dawda temu enfie mienu ansa no twede mponyankopon ye na domo a ye pagya na mane be ye supervisor o etufri bibo motene kwatena baby efoforo ne yira wudi kan eye apana Sarah na adidie eto no ena emma no kofa oba foforo kan ho a sebi emma no ebeye mienu a nyankopon dom wo mo enkwada mako aduonu 20 nananom edu enu na sedie eyana nananom etakam se yedi jawa ne yedi aso former Ashanti Regional Minister Jataba ono ye founder and leader Edema Freedom Party na wasaka wudike ho His Excellency Adiechi Sano osesa Asante hema Nana kunedu ya domoto sumiensa Nana mesinia wo pawo emma omubejam Akyeame hene ene yehu fe yase ehene yewra brempon ye motena se eduma kwa bankum ne eduma kwa nifa nananom ena won atena se esanse eduma kwa nifa efe kutiri ene nana nsu asipoku yewra Akyeame hene wono ene ye eduma kwa nifa kontiri na se ekwa bankum mu a na o madane chido kona hene ye mo atena se
Ofanso kokoben hene yem watena se sanso na fe yase hene emu nyina atena se ebre aso se His Excellency Omampani dada adina no de sem etuja mumye kwoti mbra e ba na de akanyina e de ato so I say mrepi campaign mre eso na me ba na himia awa tu bia odejeme no na meni so ekra say osi me hene me mam say me yem koso hene enti say ene me hene adani na ni akere ban na esefata say me beka Mahama for mbi na yeye na yiye enti mema obia no yakọ ebusuafo yakọ na mada munyina ase se enimonyama mode ahyeme ene awa tu amoma mi abra mi duru ha no nyame nhira munyina medamase ma motin se wono sudi ade e Mahama oyankoso hene enti ayi wakaho bi ene ye obaye wahunu se maye yewura ene nana doti hini pa wotumi se we de doti yie ena maye efe woni ne ndisi amanyoko womo empapa womumu ene abeka se we di ena we sudi ni yewura se woni ne ndisi amanyoko a yewura kolinza eto ano ene yewura rekotogu ni mpanimfo a wo afo ha enyina se miliono ayeno kaso sanso na ese ho aye de nso eso miliono baako abusia montieo miliono baako edu abionu abiasa abionum abiokro wahani abiasa wahani abionum wahani abiokro ahanu miliono mako ahanu yera se ensi abusia so na omonfa ensisa eyiase nkonya eno ekọ abusia so eho na ne drama eni okunafo ana eyire ofi omonso oni na ndisi amanyeko miliono mako edu adiono adianai adiosia adioso adiokro waha ema eni okunafo monso modie no enti yewra baya enye sika no obetre nemom eyedo eno obetre enti ukasika woni ne andisi amanyeku ene betre odo na na ye ase a million mako ahasa anasa kanisi kano 300 million yewra ya na mutene yeah Nabagom yase ekwano ayamodia enti samo me de kwaya obesra nantie na wakoto adwumadi no so na we dia yanka nkyere mpanifo mu se yewura asori a mesra mpanifo no monfa ebeto da na mutiri bebe monfa nsiso emaye na ya fesa pai dasiemo aye friend opini Jojo Wusu afiye mafo another one our friend banker to banker na wono so eyonko brebo ene honorable Collins Dauda omunyina efayo wo free sabre ebepomonne ebra na konto bedi ade ninara na honorable Collins Dauda onjani mu esanse Kania yonkofa no ono nante a ono nante senua
Mahama, who are this year? I've been going to for. I this year, mother member. So we now have a jam on ticket also. Otumfuo said to travel with you. Probably asked to go to him. Asante Melbourne to the train. What's your JP? We would have mentioned. I'm having Nana no matena nkonya a wo mo ewo mmehame osono pantu ekuru enkura aka nyina mu maya ma no ayefe Feyase hene enwone ni wura efekutire edada wo ho no mayama no aye fedodo ewo musa na bre wo mu de nenso so no
mabeda wo do edi akyere Alandu Media so de say ya ne ye no ye wo se yesuma santaman yesom kotoko hene no enu nti no nananom nyina ka ho bi ade ye fa ya mane ye ho bia no ye de brew nti kai say wo subscribe mo share ma fofo nso so enya bi ahwe medin edemame Fozia wo tweda mpo nyankopon ya to ye bishia makram Obahin bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no so ne ebedi akon aboabo ho etu one to na sakra abo ankwa ye de etiri beto